Mepacho vouchers and interest for their Simon Pie. Quite good. It's me, you know. Nay, more. A year, a dunsia. Lamentation 2, verse number 16. Etifi asem ne se Nyankopon abufuo asɛesion. Osi Israel Nyankopon abufuo asɛesion. Yes. Nyankopon man no ene Nyankopon na asade abufuo asɛe wo. Yes. Eye Nyankopon de ano. Nyankopon na wasasɛe wo. Na sɛ Nyankopon no sɛ bibi ye ne dia wa asase so a etimi duru bre bi ma de ne dia no no asɛ timi sɛe no. Yes. Ndi Nyankopon ti asefo enye sɛ wo ho sɛ on de da bia wo ya ade nyina ye. Hallelujah. Amen. Sɛ de asɔfo ne ka ne ho asɛm kyerɛ ya yenim sɛ ade bia asɛe a ɛyɛ bonsam. De ye nkwa na ye nyame no. Yes. Wɔse Onyankopon Sion wasɛe no. Ne sɛ yehunu sɛ Sion wasɛe a na sɛ Sion na yehunu sɛ asɛe no. Yehunu sɛ sɛnka bonsam ne sɛ ade a wɔse we de Onyankopon no a. Yes. Hallelujah. Amen. Kai 16 ne enko ne mompai. Ne mu a ɛyɛ edu nsia. Wɔse watamfo nyinaa tretre wɔn anum tiaw. Tio. Wɔse Onyankopon wɔsɛ Sion ma ne koduru pɛmpɛn so wɔsɛ a sɛ na abon sɛ ya asɔfo na omunim de omo yɛ no a wɔde kɔ akɔhyɛ wɔtamfo prɛkɔpɛ but we Nyankopon na ɛyɛ wɔse Onyankopon sɛ Sion ma ne koduru pɛmpɛn so wɔsɛ afɛ de Sion atamfo Onyankopon nkrɔfoɔ no Onyankopon ɛdeɛ no Onyame asɛ wɔn ama na koduru sɛ atamfo a na ye o matamfo dada no atamfo no tretre o manu mu kase wo hinam twere won se kase wo hinam twere won se kase yamene no afedi ye nya no yamene no. Hallelujah. Amen. Koi to aso eda a ye hwe no kwan no ara ni na ye pe no na ye nya no but afedi ye nya no to se atamfo no ka se eda a ye hwe kwan se ebenya no eda ne ni koi yenya yen eni ahum o se ne ye pe wo se ne ye pe nipa no onim guase de ozu so de ne ho ato Onyankopon so no na ye pe na bra bo se betete apansam afede de ne ye pe na ne ye de ye ne ehunu ko Awurade aye de osusuye o se no ma we nyina ekoso ho na ye. Hallelujah. Amen. Ndi trosem ne asofo no de Onyame ayakra no mo de akwahya abonsamfo de maga sɛ wo modifo yi sɛ Nyankopɔn sɛ Yeremia ka kyerɛ Israel man so mo nsane furu makwanbɔ so mo so mo nsae dia mimi Nyankopɔn beto won so werɛ ka kyerɛ nsɛm beto won so werɛ na so wo busa asɛ die nti ne ye beto won so werɛ na die be nti na Onyankopɔn afede wo so obɛse ya ka kyerɛ so wo bɔ ne ntia nti afede Nyankopɔn ka so beto so werɛ do se wo mo Nyankopɔn ka so bekunu obɛkɔ wo. Yes. Do safna no bɛkɔ afna no do sa ekomu no bɛkɔ komu no asofo be sisi Onyankopɔn ye friend say wabayifo ese owu mu no o ma dane no o ma ka we free titi o ya ka we free titi so nya sa na asem ne tie ni sa na se we nso te o se watamfo o ma ni bachi no ma bi o mo se aka se yenya de ne epese ye hunu no afa de ye hunu de epese ntono no afa de ato no de enti na to no Onyankopɔn afa de de o kaaye no. Hallelujah. Amen. Because watamfo nyina tere won anum tiaw. O hinam twere won sikase. Atamfo bo se yamene no. Eda a ehwe no kwan no ara. Eda na ye pese ye sei no, da ye pese ade bone to no, da ye pese na nim gu ase. Ade ye pese ada na ye pese yare wuo bɔ no. Ada na ye pese kato no so. Ada na ye pese ni nyinsensei. Ada na ye pese the friend say onya ware da. Ada na ye pese na ware yegu. Ada na ye pese akwantu a wokɔ no ye bɔ no sensen. Ada na ye pese friend say ye kye no kɔto afiase. Ada na ye pese nkwanhia bi to no. Wɔse afedie eda no alani. Eda no anu ani yenya yen eni ehunu
yɛne ehunu deɛ ne yɛpɛ sɛ ɛto no no awurade ayɛ deɛ osusuiɛ nti wonim atamfo ne ahomɔne abere ne abere nyinaa no enipa a wɔ asase so no ɔmo pɛ sɛ biribi to yes na atamfo ahomɔne ntumi nsɔre prɛko pɛ ma biribi nto agye sɛ onyankopɔn ama adebɔne ato wansa yes hallelujah amen ahomɔne ntumi ma nipa biribi nto nipa prɛko pɛ da dabi kɔpem sɛ onyankopɔn bɛma kɔ asa adebɔne nto nipa yes nyɛ wɔ a yɛkɔ ba yi deɛ ahomɔne ne deɛ sumotumfoɔ ne nkaberekyerɛ ɔmo pɛ sɛ wɔni bɛgu ase adebɔne bɛto nanso ɛntumi ma mu da kɔpem sɛ onyankopɔn deɛ ansa na onyankopɔn so ɔbɛsɛ ɔmo atamfoɔ bɔ hyire wɔ ho no na onyankopɔn deɛ ɔmpɛ no wayɛ ne sion ansa na ɔbɛsɛ wɔ onyankopɔn deɛ no ansa na ɔbɛsɛ wɔ no na onyankopɔn deɛ na yɛ deɛ onyankopɔn pɛ na sɛ na ɔmo yɛ saa na ɔmo pɛ wɔn na no onyankopɔn bambɔ adaadi ɛna onyankopɔn sɛ afɛ deɛ mmea mɛsɛ ma mo atamfoɔ ani agye mo ho hallelujah amen ɔsɛ afɛ deɛ onyankopɔn aka deɛ osusuyɛ no wayɛ ne osusuyɛ no deɛ ɔkaeɛ no ɔma na ba bi deɛ bia mɛka kyerɛ sɛ ɛnkɛyɛ sɛ nnipa kɔ asɔre nnipa kɔ mpaebɔ a yɛhunu sɛ nnipa no ɔhaw bi wɔ hɔ a ato onyankopɔn na ayɛ wo saa yes but wei de ɔhaw biara no yɛsɛ abonsamfoɔ kɔdaa na biara to nipa a yɛsɛ yɛdeɛ yi yɛsɛ asɔfoɔ sɛ abonsamfoɔ adiifoɔ sɛ abonsamfoɔ akɔmfoɔ to sɛ abonsamfoɔ na yɛsɛ wo sɛ asɔfoɔ ne adiifoɔ ne akɔmfoɔ ɔmo nyinaa adwuma yɛdeɛ yi nde asɔfoɔ nankasa na ɔmo te ase saa bere mu asɔfoɔ nankasa mɛsɛ ɔmo nim deɛ ɔmo yɛ o yes asɔfoɔ ne adiifoɔ no ɔmo ne onyankopɔn ntɛm no ɛwɔ ase na ɔsoro ne asase asɔfoɔ ne onyankopɔn ntɛm ɛwɔ ase na ɔsoro ɛne asase ɛnɛ ɔhɔ sɛ obi ho kyerɛ de kakraa bi na sɛ wokɔ asɔre a nkɔm asɔfoɔ ne adiifoɔ bɛhyɛ sɛ ɛyɛ ofie ahomɔne wɔsɛ watamfo mpo ani agye adanti a na ɔmo pɛ wa na ɔmo nya wo na afei deɛ watamfo deɛ na ɔmo pɛ ɔno ɔmo ahunu sɛ ɔmo nyɛɛyɛ mpo saa deɛ no ato deɛ nti ato no sɛ na onyame kaa biribi deɛ onyankopɔn hyɛeɛ no ɛne na onyame ama no aba mu wɔ ɔbrɛ mu ɛne watamfo bɔ hyire deɛ nipa nsuro onyankopɔn a onyankopɔn sɛɛ ne ma n'atamfoɔ ani gye ne ho yes mo asika asɛm na hyee a yɛhunu sɛ onyankopɔn na ahye no ɛwɔ asɔre fie this time Ghana, Nigeria, Togo, Benin, Botswana, South Africa, America, Asia, China. Dubako China mu yɛ dan sum nyame a ɔmo ho ahwan som no nyame som wɔ hɔ deɛ beto mo ahwan som no ɔmo nyinaa bɛtɔ sɛ biribi ato na nya a ɛyɛ ahonhom bi bɛti ne nyinaa yɛ onyankopɔn yes wɔsi nti nipa bɛyɛ de onyame mpa ma onyankopɔn na atifa sɛ nso onyankopɔn sɛe Sion to mmara onyankopɔn mo yɛ de onyankopɔn pɛ ɛna afei deɛ ɔsɛ mɛto mbo asɛm asɛe ma atamfo na ɛpɛ ɔsɛe dada no a ɔmo ntimi nsɛw no me sɛ wa ma atamfo no ani agye atamfo ma da bi am tɛ sɛ nyɛ sɛ atamfo nyɛ biribi o ɛnyɛ sɛ atamfo hwɛ sɛ adebɔne bɛto nyɛ sɛ atamfo hwɛ sɛ ɔsɛe bɛba so atamfo hwehwɛ atamfo gyina onyankopɔn ma ne ma ade nti onyankopɔn nya nyɛ sɛ ɔsɛe wa atamfo no yɛ nyina atamfo no hyɛ mam dabi atamfo no to a ɛnka so onyankopɔn yɛ n'adwene sɛ ɔsɛe wa nanso onyankopɔn sɛe wo deɛ a atamfo wɔ freedom nti onyankopɔn na sɛe nipa ɛma nipa atamfo bɔ ho se ade nti a ɛbrɛ nipa bɛyɛ bɔne deɛ akyi onyankopɔn de onyankopɔn si nipa nyɛ nipa bɛsene ni bɛsene ne koko ɔbɛsene ne bo ɔbɛsee ne bo sɛ deɛ onyankopɔn pɛ mɛyɛ ɔsɔ bɛma watamfo ato ho ahurisie dwom sɛ afei deɛ ne yɛpɛ sɛ yɛhunu no yɛhunu yɛnya no yɛamene no de onyankopɔn ɔkaa sɛ wɔbɛyɛ no ɛno ano wayɛ deɛ bi ameka kyerɛ sɛ
wo asase so ade ba ko a etwa so opre e wo asase so se won sa beka na obenya ubehunu ene se obesura awurade. Yes. Ele se nipa won sura awurade a omma amane to mo watamfo ani gye wo ho. Yes. No do apa na no hwe Yosefu onye de Onyankopɔn pɛ no de na atamfo nipa bɔnefo pɛ no pa kyɛ eba mu. Ade ntia Onyankopɔn nyanse no. Onyankopɔn nya ma akwan. Onyankopɔn nya nwiri no. Enti de na atamfo pɛ no. Entumi anyina. Yes. So nso te wa won so ye na dwene se onye de Onyankopɔn pɛ na nso ni tirim baya den no obedi abɔnefo sem na wɔyɛ na dwene se obɛsɔre etia David no okum David afi no me pa kyɛw Onyankopɔn se so no ka se wapo no se o mani ni Israel so hen wonu no kwa so de di Israel so hen no na wɔyɛ na dwene se obekum David no na wɔyɛ na dwene se de tirim ayɛ den no pa kyɛw ɛde na siye David kura akoto so a wanku no nanso Onyankopɔn ma so wi o man so na e de secretary already ne yefunu tu aso no ja no to adonko soro ene bie n'echi adentia Onyankopɔn ne se wayɛ de wapo no. Yes. Ndele nipa ne nam ye pe ogie ye pa sudue ye pe nsenkyene ye pe fa hodie abira nipa te bɔne wote bɔne mu a wonam Onyankopɔn fie sɛ wo pe nsenkyene no efie ona akɔ nyame na akɔ ne nkyɛ ɔno na asase wo. Yes. Ndi wo hia kwankyerɛfo a wo hia no kwafo do wo nyame honhom a ɔbɛmu wo hu ne sɛ de ɔte Nyankopɔn ne na Onyankopɔn ma na hu ne su na ɔbɛmu wo hu ne sɛ da bi ne ato wi de wo nam mu ɛyɛ Awurade tu hia adwen sakyera. Amen. Hallelujah. Amen. Enye wo hia so ɔbɛtɔ anonten wɔ yɛ wo hia so ɔbɛtɔ miracle water, miracle perfume, money perfume. Wo hia so ɔbɛtɔ Yesu mogya ansa wo Yesu mogya tɔn a ɛyɛ aduru akasa ɛyɛ aduru nkurɔfoɔ tɔ ɛmfa na ade nti Yesu yɛ kɛseɛ nti wode ne dine yɛ ade a nnipa ho popo na abrɛ so a ɛno nso nyɛ Kristo akwan. Now they deceive akra nde amfa me pa cho bibi ato no akoto Yesu mogya na sa wo ato wa me pa cho ebra wo twem pena wo be firi wo pena twem ade nti na wo firi wo pena twem wonim sɛ Yesu dɔ nti na akoto ni mogya sɛ wo bibi ato yare abo no akoto Yesu mogya na kwa yare sa aba de ama wa ebi ana ota obi yere ho ɛna wokoto Yesu mogya na yare sa aba man tu wonim so akoto Yesu mogya no wanya resent Yesu wa yade nya ye do way deceive nipa abe nipa so te bɔne mu a Onyankopɔn sɛ na mom de bɔne ni betumi ayare akoto adura ma ne ho ayɛ de yɛ tika sɛ yɛ duro. Yes. Ya sofo ne adifo ne de ɔmomma ɛwɔ Onyankopɔn anim no ɛmaano ano ni nkuntabuo. Yes. Do mo yɛ ne nɛ no ɛna mo Onyankopɔn ne din wo gufi ɛna Awurade suro konkon yɛ di baabi abiew sɛ nipa suro sɛ obesuro Awurade nipa yɛ mo hye no ayɛ sɛ na no ɔfa me so wo wei. Yes. Nipa suro. Hallelujah. Amen. Ɔfa me so bɛgye wo firi wo maame no papa nsɛm na wa wo wei ɛna abɛsuro bɔne sɛ na ne onipa ntɛm onyame ntɛm yɛ de Amara di Islam. Ja sofo de nti Onyankopɔn amama ne adɔso ne nso nipa hunu ba bia amane ne firi adiifo de nti. Yes. Obiara ya no ho sɛ wo hye. Obiara ya no ho sɛ wo hye. Ya sɛ sakane so no abosomfo na ne yɛ sɛ wo mo hye. Konfo we wo hye wa pin sɛ ne asofo na ade afo. Ene konfo na wo hye a obɔne bia no wo mfa ho. On the onim so be mo hu say to me ye de te say sa adwuma na asofo na adiifo ye na ma nipa nyina ne nam asase so gegra e na ma ne mfiri ho jama asase ga na ma ya jimi panimfo wo nyina adwene ne nye
na awomaya say propra wan sura awurade a wunya nyansa da wunya nim de da to asoma me awurade aye de osusuye Israel nyankopon aye ne osusuye ama na asem abamu pe waso ama na asem aye de That's when nyankopon asem ama na bam pe ne se wo ye ne ompa obema ne se yakan de ahomone kura nim se ansa na nipa se ye be kan no ne ye onyankopon na aye waso atamfo ne se onyame ama de okan na aye de na sem na bamu pe yes ya ahomone wata nipa atamfo kura kan ni o de atamfo ahomone nyina nim se maame enye omu ne se nipa o to mi biara emfra awurade nim se enye omu ne se nipa yes omu ya honhom omu wo tumi nanso omu tumi mfiti preko pen se nipa kopem se Israel nyankopon obe se nipa yes obe nipa brabo enbuase na sabo nkugu ahyema wo se atamfo ne se na se wo hemu a ene season ya wo mu no bre ya wo mu do se fe 21st century ahomone ne atamfo kura nim nyankopon akwase na sofo ne adifo yes wo se watamfo na eka se onyankopon ma ne okaye no ti atamfo nim so onyame se bet ma sofo ne adifo nim se awurade se asofo ne adifo nyina ja ahomone botuo no pe yanko atamfo so yes ni ahom na omudi adanse so onyankopon ne se no ahom no wo ho ampa de maka to se obi so wo Odiyifo sofo no so ka to se tumi bia no wa won so yare kakra ahomoni kura nim se onyankopon ne se nipa beta sofo enim Odiyifo ni yes ahomoni ne kura onyankopon so nim se obo onti no wo se watamfo onyankopon kura nim se ahomhom bi ye de obi so ye sofo Odiyifo so bibia ni ho woni nyankopon ho na ye no kwafo woni trosem ho na e ka no kure trosem ne ya tro e no no ye no kwafo ana ono ye trofo e na trosem ye no kwafo na no wasi nipa nyina so mbe ya trofo ama onyame ye no kwafo amen hallelujah amen obi ka tro se bibia no aka chen so Odiyifo da beda men se wo ya asase so abofra na wo ye onyankopon mu abotofo a yes onim de oye onim de onti de o kanase nyankopon kro so watamfo ye de a mo yo ne mo watamfo de mo makodi ensori nti aprekope ebra onyankopon kan ye ebra onyame nwere wo bra onyankopon se wo to so watamfo ne se onyankopon amane o kan ye no abamu pe yes ti atamfo kwa nim se onyankopon aka se o ye bone o be se wo benne obi tunyi nse tugu a se ye kanu a asofo si efirifie obi aba wa kobo Agyemang number 1 ena wanyinsen nyinsen okwa akoya aboshi e ba chawo enye fine case we hold the police mu a Ghana police enye fine case ade a we dey ya untimenti ho ye benya wayi police ni say fine case we wote ho ba bi ye kopem se kakra bebam we o pa ho chewa anya de ye mfa ya no mpa cho nko ne sa kopem se kakra be piem police ni Ghana police fine case do akobo wanti awurade asem wanyinsen wokoya abortion ni mu no Nyankopon so wagimi ni wakunu yes wo ye ni fie efie o de ababa wa bi asisiwa mone ne se watamfo ne se atamfo apo mu ntimi wo no nyame nse wo mu ensanka wo ne se wo nyame amane o kaaye no abamu pe nti wonim ahomone kwa nso Nyankopon nasem eye no kure yes ye okan saalete bet mo sofo modifo o mo nso adwene ene wo nyame ntem ya ahomone kwa ni wo nyame se ne mo sofo kure hallelujah amen ahomone omuni bo Nyankopon se ne ma adifo yes
ene yadada nipa sa na beto abayifo nku na beyesei be adentia o tamfo bi bayifo bi ne bonsan bi no ho na wo kwakoto nku no ebra wo te bonim na baba wona wisu okwakoto miracle items ekesi ne die yege kristo som ne die ntesa na me da bia maka se kristo da bia no ba ya obema mo kwasa afi de mutumi ye mo no obeje mo asa ye bresu wasaba be ka se mo ye bone aseme ye de ne ho aboro ho so wo se atamfo ne se onyankopon amane o ka ye no abamu pe yes o se sion onyankopon na bufu asel yes kama mintie so ama na asem abamu pe wama na asem na abamu pe na asem a ofiri tete emele no mu hye no ndo ta ahomone kwam so onyankopon ahye afiri tete yes sa o ye bone a na asofo ne adifo ne wo bone ye hallelujah amen osi ye hye urade anka asofo akum ye yes we nyina echi asofo esa asoro mo se mikura ahomone asofo be wu awie o no mo hunu honhom kura na eyi omumu adwuma yes ombe wu awie difo no be wu awie asepaka fo nyina be wu awie no mo hunu honhom kura na eyi omumu adwuma ka ho ni bi na metie ase ho na bi so ama na asem na abamu pe asem a na asem a ofiri tete mu hye no o se asem atamfo na ahomone ne se asem onyankopon firi tibire mu ye de ye hye onyankopon ahomone kwanu se wa hye ahyede bi da ho firi titititi o enso ne ma so bo ye urade de aninim ndi asofo no se honhom be na ya mo mpo mo misa wo mo misa di fo se honhom be na ye o mo adwuma sa yes o se ahomone ne se atamfo ne se onyankopon amane o ka ye no titibire mu na asem no o ka titibire mu no abam and I don't know one can defense Deuteronomy yes 28 was it so ya so dey tie onyankopon a o do pa bi o ha we dey count me dey can sem because ndi na atamfre so kan titibirem 28 kai 15 oh asofo dey dey am catch say open mobrofo a asase so ya asofo omomonim so unya baabro no she kotu a ubenya nipa tena wani mu kasa ye na unya mic mu kura ya udi sofo honhom bi anim but omu kire mu honhom na Holy Ghost Holy Spirit ditro me nese sei ite ye edu no twini mu eye edu enum atifi asem ne se asoden ho no me ni mu eye edu enum ya sebo na atamfo na eka no o se aso wo ya asoden a ehon no me kan ko o se nanso se ebeba se wanti Awurade onyankopon ne wanti Awurade onyankopon ne se obehwe ne mra ensem se obedi ne mra nsem na hyede nyina so na le hye woni yi ayo da no wo kan tetibire mu wo kan to ho no mu a numi yi nyina beba wo so onyankopon ma numi nyina aba wo so abeto na ba beto numu be kan ukuru mu wo se numi be kan wo ukuru na numi akan wulam wo se wo ko afuo mu a ese de wo ye nya de yi de odo nsa be som disasebo na atamfo ni ko tu no yes se Israel ma pu nyankopon e odi fo ere mi abre no so fifini wo ba bia ma fe do nyame ama na sem o kan tete no abam ene de mo de mo se abonsamfo ya abonsamfo no o mo hwe na asofo ya no mo sere ahomone no mo hwe asofo ya no mo sere wasi nyankopon asem o ka firi tete de ahomone mpo ka wasi asem o ka firi tete no wa mana ba matia Israel wa mana ba matia na mankrofo agi Kristo adi yes na asem o ka firi tete e ho no ba bi na 25 ka 25 wasi Awurade be ma wadi watamfo anim njuo do wan say ha so wasi watamfo bo se wo ho ndi watamfo ne pa no munya wo nyako wasi Awurade ne be ma wo wadi ntwe watamfo ne nim ndi onyame ne be brɛ wase na atamfo nsa aka yes hallelujah amen ndi onyame na brɛ ni paase na atamfo nsa ayɛ de ndi onyankopɔn mmerɛ wase a watamfo nsa nka da yes ndi ati sɛ obi so afrɛ nso abodua na nya e kyerɛ so onyame apo yes
saa da no wo ye deke ya deke die na ko pa adwen sa kire kire kwai saa na ye bishop wo ye pastor wo ye prophet ye jadie na ko pa adwen sa kire kire kwai oso onyankopon be ma tie kasa no oso onyame be ye de ka biom na tie oso awurade be ma wadi watamfo anim ntwo enti se onyame ma wuni nkugu a atamfo anim wutimi ni nkugu eto oso onyame na be mu waye kugu fo wo watamfo anim to onyankopon na ebe ka wato fom ama atamfo beto na wo da ho na atamfo ani age se ye wo man so na nya wo man na ye awurade yes hallelujah amen ya me ka say bayfo bi say waje obi awode awoboa yes bayfo bi antime nyi obi awode da bayfo bi antime nyi obi aware da yes bayfo antime nyi obi sika sem da mo nyame na beje wawode nyame na beje sika se nyame na beje wakwantu nyame na beje di ka to so na wo say ama watamfo na beto wo beto wade na mo pe ono wo mo do mani ehunu to waye de yi wadi ntwo watamfo anim wo nyame be ma wadi ntwo to nyame ma wuni ntwa atamfo ma wodi ntwa hallelujah amen ise nyame ma wuni nkugu a ota honhom bie do betie ma wodi nkugu o debi honhom bie ni ho yes to me bie ni ho debi asempa na me ka kire ono ndi saa we na ahomone ni ko to Israel ma no so nyame ka se bi kire mu fiyete mo antie but nyame mo antie no nyankopon anim do kan da so ye adwuma nti ko se so na sase betwa do nyankopon aka so ye bone obesew no ma me gusu ye adwuma o ke kire bi nipa no bon se ukodi bone no nyame sewa asiye na obi atomadu ayo nyankopon se do nyankopon ka tete no ama na bam yes ya watamfo ahomone e ka kire wo abeto so wanya woni wose se onyame amre wase anka ne nsa anka de nipa o tega so a ade ba akotwa so bo homoden se wo be suro nyankopon ne ntembe ye yi wo be ye no kwafo yes wo be ye no kwafo di no kura biam yes enya wo ho sei di no kura biam yes ane ya bia da bi tuntum fita enya fita o se de be kokko nso ko tuntum anu o hye so pe de ne enye dark sa na ya be kokko ade nso ye black yes wo yesa o matamfo kwan wo nsra ba onyame be se wa matamfo ensa aka yes